Deɛ ɛkyɛ ne sɛ me ne man bi yɛ adwuma. Ɔgye adwuma na mayɛ. Ɛde adwuma? Yɛgye transformer, ECD transformer no bi. Nti ɔgye a na ɔde ma me na mayɛ ho adwuma. Ɔgye a na ɔde ma me mayɛ ho adwuma. Maa ne so kakra pa kyɛw. Nti deɛ ɛtwa toɔ no koraa sɛ yɛkɔyɛ adwuma no bi wɔ Eastern Region ɛyi Donko kurom. Okay. Wɔn a me ne wɔn kɔyɛ adwuma no, wɔatwe me atwe me atwe me atwe me, wɔn sika wɔn sika wɔ me hɔ. Papa nso, mede ho asɛm di kan bɛdaa wɔn. Wofrɛ no a, ɛnnɛ, ɛkyena, ɛnnɛ, ɛkyena, wɔdaadaa me saa. Sika sɛn na ɛhyɛ mu yi? Ɛka a wɔde me paa yɛ 10,800. Because na wɔdi kan de me ka 2,000, nti ne nyinaa ka ho. Nti ɛnɛ sɛ hundred and. 800. 108. 800 cedis. Tete mu, ae. Na mede bɛda mo sɛ agya, mommoa me sɛdeɛ ɛbɛyɛ a me nsa Na bɛka me papa no sika. wɔ he? Papa no ankasa deɛ ɔwɔ Accra. Na wofrɛ no a ɔse sɛn? Mefrɛ no a, ɛfiri sɛ mede asɛm no bɛdaa mo no, mefrɛ no a wɔmfa. Mefrɛ no a ɔmfa. Na adwuma no moda yɛ? Adwuma no deɛ seesei no, ɛnam sɛ mede no baa ha no nti no, ɔse ɔne me nyɛ adwuma no biom. Wo sika nso Me ɔmfa sika mma? nso so ɔmfa mmaa me. Wɔn nso a me ne wɔn yɛ adwuma nso, wɔn nso wɔha me. Wɔha me Wɔn feel sɛ ebia papapapapa. woagye. Wɔn nim sɛ magye sika no adi. Na wa woapia no wɔ Nkran hɔ? Nkran hɔ deɛ maame wadaworoma mennim baabi a ɔte. Ah na ɛneɛ na wo ne no yɛ adwuma ne sɛn? Mm adwuma deɛ deɛ nti na na mane no yɛ adwuma sɛ adwuma no ɔde ba a ɛyɛ lɛtɛ nti ɔde lɛtɛ no ma ne bus ebi wɔ sɛ ɔde kɔ ɛɛ Anwanga junction na makɔ gye. Wonnim Nkran baabi a ɔte? Mennim baabi a ɔte. Wohyiaa no wɛn na ɛyɛɛ dɛn na ne kɔ yɛ adwuma Ɛnam saa? obi so na ɛmaa mede huu no. Ah! Na nipa no a nam wo so no, woabɔ no amaneɛ? Ɔno nso, mafɛ no afɛ no afɛ no, mefrɛ no ne line a ɛkɔ so wɔmfa. Enti sɛ workers a mokɔyɛ adwuma na wɔn ho aka mu anaa materials a mogye kɔyɛ adwuma na yɛretwe mu yi? Adwuma no deɛ yɛayɛ awie koraa ama no biribiara, letter de adwuma nyinaa kɔ ama ahu sɛ ne nsa aka ne Nti ne nsa letter yi aka na ɛda sika. so yi? Letter yi na ɛda so yi. But me me sika no a ɛwɔ sɛ wɔde ma me no, Ɛna matwe no atwe no atwe no atwe no na wɔn a me ne wɔn kɔ adwuma so wɔn ha me because wɔn nim sɛ magye sika no adi ɛna menka nokorɛ. Nso Ɛdeɛn nyɛ na ade ɛkɔ sɛ so Ghana yi? mɛtumi ayɛ saa. Home so ɛ na yɛ. Hello papa Haruna hello papa Haruna. Hello papa Haruna. Mpakyɛ wɔn ne wɔn ne yes. Good afternoon. Afternoon. Pakyɛ yɛfrɛ me Ɔhene ni mekasa firi Kumase. Mepakyɛ wonim Mister Kwaku Kyerɛmɛ? Foreman. Hello. Hello. Mepakyɛ wonim Foreman? Mpakyɛ deɛ mo yɛɛ no mempɛ saa why? Ɛdeɛn na ɛyɛ a wompɛ? Mpakyɛ deɛ mo yɛɛ no mempɛ saa. Maka kyerɛ no sɛ wɔnkɔ baabi a ɔne nipa no frɛ me no na mema wɔn sika. Ɔsa ɔfa ɔntumi nkɔ ɔne ɔba mo hɔ sɛ different person frɛ me mempɛ saa. Me ne no ɔne obi ayɛ agreement. Sɛsi a meka kyerɛ sɛ ɔfrɛ me sɛ memfa sika no sɛ dabi san kɔ nipa no hɔ na na me sɛ wokɔ wɔ nipa no hɔ na nipa no frɛ me. Papa Haruna mepakyɛ wo so ɔne no ayɛ agreement? Hello. Wo ne no ayɛ agreement bi? Hello. Hello Papa Haruna. Mpakyɛ wɔn na kasa ni. Me se yɛfrɛ me ɔhene ni me frɛ firi Kumasi ɛna me se foreman sɛ ne sika wɔ wo hɔ enti ɛno na yɛbusa sɛ yɛ nokorɛ a wada woroma. Hello. Hello. Haruna. Mpakyɛ wo tie me. Ah me tie wo mpakyɛ wo. Ɔkɔ ɔkɔ man bi hɔ. Aha. Na man ne frɛ me kakyɛ sɛ wɔyɛ adwuma FM bi Kumasi. Aha. Na me sɛ an. Na ɔka ne issue bi sɛ wɔn yɛ adwuma bi. Na me sɛ an nokorɛ. But ne na ɔfrɛ me kakyɛ sɛ si a wokɔ man bi deɛ wokɔ no hɔ na mo frɛ me for saa sika issue no. San kɔ no hɔ. Na menim sɛ ɔno na ɔwotɛ sɛ me sika no ama wo. Mine na ɔso ɔmmla ne hɔ ne hɔ na wɔwɔ yi. Wɔwɔ mine ne hɔ. Me me wɔ mine ne office. Na mine no wɔ he? Momfa ma mine no. Ma me nim mine no voice no. Me ma na de mo ti me fa ma me fa mine no. Mine no yɛ producer. Me na me yɛ host. Me ɛnfa mi sɛ ɛnfa mi sɛ mine yɛ producer. Fa ma mine hɔ na me ne mine kasa. Me ne wo ne me ne mine kasa. IBJ gyina so. Wo deɛ gyina so mine ne wo bɛ kasa. Ne ahu da a wobɛtua sika no ama no. IBJ wɔ ɛbɛtra ase. Wakate no mo mfrɛ no. Yɛnsoso obi nsɛm hu so. Mae korɔ mae korɔ no wɔ Abigye ɔne wankasa ansa na wode phone no reba. Momfrɛ no na ɔne mae no korɔ no nkasa na yɛtie da a ɔde ne sika bɛma no. Mr. Champɔ kasa abra wo. Na ɔmo frɛ no. Enti nea na meka ne sɛ, Eh, wahu, e, e, ebiara ni o. Wahu, sɛ nka krataa da so anaasɛ wo ne no kɔ akɔyɛ adwuma no, ɛna nka mohyia na nka moyɛ nhyehyɛeɛ a, nka wɔsie nyinaa nka ɛmma. Ɛno nti no, nea meka ne sɛ maa no ɛnyɛ aba abibifoɔ sɛbe ɛduru mmerɛ bi a saa mfomsoɔ no yɛyɛ. Enti baabi a ɛyɛ a wɔbɛnya sika no de ama owura yi. IBJ kasa. Hello, Mr. Haruna. Hello. Ɔpanin na te sɛn? Ɛyɛ o. Ae, ɔpanin no kɔ eh, radio foforɔ bi ma woka kyerɛ wɔn sɛ wodi sika no asɛnde yɛ. Sika no nso womfa nsɛnde yɛ. Hello. Mebatwa wote me nka? Mete o. Ae, baabi korɔ no a ɔpanin no kɔɔeɛ no, woma ɔne nyaa no nteɛ sɛ sika no wode brɛ yɛ, sika no nso ɛmɛkaa yɛn nsa nti wadaworoma sika no ɛwɔ yi. Hwan na ɔka kyerɛ wo saa? Baabi korɔ no a ɔpanin no wɔ ha, ɛne ɛne ne nkasa. Baabi a mekɔeɛ no, woka kyerɛɛ wɔn sɛ baabi a medii kan kɔɔ first no, memmra hɔ, na hɔ na wɔde sika no bɛba. Ah, o o o o o o o. Afei deɛ latric yɛ bɛ. Hello, hello, hello. Hello, hello. Metie o. Yɛ phone loud speaker na ɔde ɔmo te hɔ no na ɔmo nyinaa te asɛm deɛ mba kɛseɛ. Deɛ woka biara yɛte. Ɔpɛni deɛ woka biara yɛte. Very good. Wofrɛ me. Wofrɛ me last na meka kyerɛ sɛ adɛn nti na woansan kɔ nipa deɛ wofrɛ me first na wosan kɔ different person. San kɔ nipa no hɔ na nipa no frɛ me na me nso wowɔ no hɔ because eh, sikasɛm Wokɔ no hɔ first na mema no date no sɛ mɛma no sika no. Nti sɛ wɔ sɛ san kɔ different person pɛ me sɛ san kɔ nipa no hɔ wankɔ nipa no hɔ da. Nipa no hɔ na mekɔ yi. Anti hello tie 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 me. Tie me me tui no yɛ yɛ ba nya abotie na nti deɛ meka kyerɛ wo no. Last week no wo frɛ me different person na me sɛ adan nti na obi foforɔ asa frɛ me. Wokɔ obi hɔ na me ne no yɛ agreement. Adan nti na nnɛ wo sa kɔ different hɔ san kɔ ne hɔ nipa no hɔ. Last week yɛ wamfrɛ me bio nnɛ na wofrɛ me na meka kyerɛ sɛ sika no ayɛ ready but nti sɛ wosan kɔ nipa no hɔ deɛ me ne no kasa first no na mensa ne sika no ma wo na na woka kyerɛ sɛ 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 mesi me ba ba Kumasi me wɔ Accra tam ba na matu aba Kumasi Agya wankɔ nipa no hɔ na me nipa no deɛ ne me ne kasa first no. Yes. Mepakyɛw sesei ɔwɔ yɛn nkyɛn nti number no a w'ankasa wofrɛ sisiɛɛ no sɛnde sika no si so na yɛmfa sika no ma no. Number bɛn? Number yi a ɛne wo kasa so sisiɛ yi. Saa na meba meba sɛn ahyɛ ne phone so. Wobɛ sɛn de asi ɔno ne phone so. Ɔne phone so. Okay, ɛnna yɛ twɛn o sisi a why? Mpakyɛ mo ntɛm nka kyerɛ me nti mo twɛn me sisi a mo ba tuma twɛn mo nim baabi a me wɔ ne sisi a mo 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 ma ne fo wɔ hɔ. Baasa wo so wo sɛn de sika no asi ne phone so ne yɛ sɛ yɛ twɛn o. Ɛbaa ma nka kyerɛ sɛ wo ba twɛn me sisi a why? Nti time bɛn na wo bɛ sɛn de sika no? Sisi a wo nim baabi a me wɔ. Wa eh nti nti Haruna woni ne picture wɔ hɔ yɛmfa no nto TV no so monkɔ Facebook monkɔ kyɛke ne WhatsApp sɛ ne DP ne picture wɔ hɔ a ne yɛmfa no nto TV no so ne yɛmmɔ adeɛ nto ne so because adeɛ a ɔde yɛ papa wei no ɛnyɛ mmla papa Haruna sɛ wansɛnde ne sika ama no nnɛ ne kyena a yɛde wobɛto TV no so Ghana ha obi a mmoro mmara so. Wo so wo sɛnde ne sika ma no, sɛnde sika no a wosie no baabi a wowɔ. Wowɔ Australia anaa wowɔ Kosovo, wowɔ operation room a woyɛ woyi obi two. Ɛde asɛmunu no no. Ɛna Ghana ha obi anya obi a wɔ mmerɛ a na waka ne bodua ahyɛ fam. Wo ne obi akɔyɛ adwuma agye sika no adi. Nanso papa panin mu ne obi kɔ adwuma nim baabi ɔte. Wayɛ otiri nkokwa kokwa wo sere. Adwuma no deɛ kyɛn sɛ ɛɛ first na wɔnyɛ saa no wɔyɛ. Ɛna afei deɛ ate atɔ mu ama no wɔboa wɔde sika no bɛba na ɔsere. Me meyɛ sɛ mede no ba ha no ɛna ɔno ɔyɛ sɛ. Ɛna ɔde sika no bɛba. Mede no aba ha deɛ a ɔne me nyɛ adwuma bio. Wo ne me nyɛ adwuma fa me sika ma me. Ɛna me san tɛ na ɔmfa me sika ma na mo ade ɔmo ka nso me ntua ɔmo ka. Mentua na menya me fa ahodi. Ɛmfiri me so. Me sɛ champon bie na brɛ me na fa si.